Etimoshano Anado Asenianes oh Lord Jesus where and to say and then I be a simple emotion. What's our yes? Was say, and then I be a simple emotion. To what is your son? There is a lot of Yesu yedi kunim abotono abano ananadia oh enebia wapa baba hu shebade kali bada da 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 opaje wadu mama Bible said, "What are the so for more?" As I said to them, "Kwana no biena no kasai." Oh yeah, and I do the emotion. Oh, sir, I want to open the number one. Nobody is where we are. I say, "Oh, thank you, Jesus." Everybody, you know what you're punching. What you know, why am I here? Yes, I would. The moja dibi ma usiye kumaye. Abeji yang kwati ya ho. Yena yansa ya fata. Sinyama hi wanani. Anim nyam ya ni dia ni ade ma wo ya da wase. Se wadi nkumama ya ho ti fo yinanka amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Baby bia wo bia ya samu akwa ba biem ebe sida awaso. Mesre se nyi wa fidie ni emfiri ha. Ya wa asempa edema na nwumre. Ya wa enkwaje sem edema na nwumre. Okay, the book of John, chapter number 4, verse 15. Bra Yesu ni obani share wo subra no no. Okache na say, ehinta sama hinta na bra bom nyina fa na ware Yesu bie so. Na obani ja na hina no eto ho, ekokuro ni mo. Na kromwafo ne baaye no, omo beka say, obanya de waka no enko. Na emom ye de ani abehu ne ye de aso ate. Ene de wo de waso bete. Na wo de wani ahu ebi obi di adanse a kireo se odifo obi aba osomafo obi aba bishop obi aba awurade nam no so kan kwajesem na papa no nani ehunade na papa no ensenkyerene abusu won nsa no na papa no okan kwaje asem na papa no oma wo mo a omuni ba ewo ba oma epe akwantu ekwan ebia anwumrei won so de wani enu aso betebe hallelujah na ebre yanko ya papa nchen edini a bishop Albert Saki Kwapon general ani diemu ya mo akwa baba fidie so asofo mejo so eburu nyamishira papa na mo pomo te sen Nyame adom ya hoye ye da otufo nyankopon ase ma menchia sida awa ahwefo eni sida awa atiefo na mebisa mo se enanwumre mo pomo te sen onyankopon adom ya hoye ho ye ewo fie ho adwuma mu ho ba bibia wo hwe ye na wotie bia yenim se ho ye ye na asampa nipa kru na se nyankopon afa won so na odi social issues no abegu sabre dia odi baraton no amasida awase yenso so yemfa nkobo hye asase no so te free sabre kosi se no ndu bebo no
bomode ansa one ye mom na yentena afidi kase so na obeye nhira na ma mencha MCR say nso tutu nyina timi ho say eju mana moye den na mframa etoda na fidie no aso obo wo ho modern chinchim fidie no say ye bedi atwaguo na mo check Facebook no maye na Facebook no de ene de no enyante mo nka ho ye mo check Facebook no maye osika mo ne dodo no aka ni nyina King David enkramechiaw enem sa ho ye sada insuru si yiri won kran no nyame mo mu nyina mo ho ban na ye asefem asefem yewo TikTok no so sa brady fa phone na frobi no be so frobi na ka che ne se nyame so mafo no nyame akoa no babedu one ne tim ni nyina ofia na waba no pabere so se ode nyankopon ho ahinta sem no brew na udi so a obeye nhira se na ni padodo no adi program echi a wanya adanse akese ye ba ye ka kiro se enye TV anasa radio program kwekewo na ye program anyame 2 minutes na ho den de akire na program obi apeba for 7 years nyame nam sida awana so wa fa ye funu 6 years obi ebubu 4 years 3 years obi ayare for 18 years 20 years yare no nko nyame nam sida our program so yare na tuko obi akoma obi yade obi ade ye fene se obi kidney nyame na program se etuayira amafo nkrata sem amafo nyuma sem de ere de eye bebre na chese enye radio ni TV program na ye program nyame tumi ina wode de ekire eye full package eye asole mo my god ena ye na nti so obuhwe ni bi obi man so obi kuro so ka kire ne se eye on follow ya na obeye nhira ya link no ya share bi efama wafoforo no montie bi wo group bia na watam link no na odi atum platform bia wo so bia fatum na manfo so omon follow na montie nyame asem no bi ene pe otweredua na pe nwoma na nyame asem e ba na so no odin that's right no odin pa na nyame be ma wo aye nhira hallelujah amen sabrede yanko Facebook ne YouTube omra Bishop si ko Facebook wa Linda Owusu eni yesom wa ha Zinabu Amedu ni yesom Benis Japan ni yesom Oheneba Edujamfi eni yesom Prongun so ejina so Eza Fridaus Mohammed ewo so Owusu Ajima Rita ewo so Edisipoki Enoch wo so Masem Empempem so Safwa ejina so Michael Chemeno Anase Patient Sampare UK wojina so Root Asumani jina so Deborah Sewa jina so Georgina Ayambele na nafia Zinabu Amadu ewo so sanso na eye yenuaba na nafia ene I am Ishmoto enshiraba mu nyina ejina so anwumre ne yebompae sanso na yebowra TikTok wonso so a eye California mama wojina so den sanso na nana ma ene yesom nana oba fia ene yesom Papa Boat ene yesom sanso ana I am Ishmoto ene yesom ewo eye TikTok o pino ane yesom Mibura YouTube so enanime YouTube so ayeshe papa inshiraba ewo so Higa Amwa ewo so Portia Osei ewo so Eva Pumani yesom Adwabo Achewa Blessing Amwa Ata Francisca ewo so Koku Junior Cecilia Konedu ewo so Zinabu Amedu ewo so Angelina Prempe Amwa Dokas Asantoa Krobia Suzy Danso Dokas Amwa Michael Apia Kubi Mercy Ade
Asamoah Francis, Elizabeth Asare, Safo Samuel Ernestina Gomez, Abena Ejei, Oba Adjoa, N. Evans Ajen, Akwasi Ade Nantechi Abedjan Susesia, Omoni YouTube Nusua, Omoni Yesum. Sabre de Bomodia say Obe share link no ama afoforo soso adjoin ene dwumadi no. Yes. Sida awa ye bra ye de bra hwefo ne atiefo nyina ne say ehemfa na ye gyanom nyankopon no wo. Where is the God of our fathers? My God. Jinja ebisa sa ne say e kamia ye say nyame a o hye yen bo say o rempaw ye ore nyaw ye nyame a oboy tetefo no ho ban one omo nante ye omo nyini che omo di won kwana ne nyina meye say nyankopon no wo hen ene day ni pentimi nyini nche. Yes. Ene funeral invitation nyina de fofa down obet go too soon. What a shock no. Painful exit no. Ena yehu say obituary ene ye friends call to glory no eno so bi mu no so ye bisa say adentia ena nipa say yade so adoso ene yade ahodo edi ni penya ene yade aka ye mpanyimfo yade ka odu mpanyim fie so wanyini no yade bi aka friends sika fo yade say yade ni nyina ehiafo nkwadawo omo nya bi ye bisa say nyame o hye ye bose ne man tampia no mu ena de say yaro wa nyame no wo hefa eno ne ye ba fidie so a ye kose ye hwehwe tete atempon ba bebi okwan pa nda no na ye mfa so na ya nya home ama ye kra na no na tetefo no fa so a onya home no e de mo won kra na ene de e de bramo ne say 21st century ya punyame asem na nyame de sanyote nura ene ni ochena no ye nyankopon no onsesa otisada pem otisada pem enti bomodin ase o ye den o be bomodin se tete no na o mo de nyame asem eye adwuma enti wo so bomodin se o de nyame asem ebe ye adwuma tete fo no wan kwati nyame asem anya bibi oyoye aso ye generation ni generation a ye se asore ne de ye bekọ empire bo no ye bebo anso so nyame asem ne de ye mfa adwuma na nyame asem so se nyame asem ena onipa wapoi na won kwa no ewo enti Deuteronomy 28 nyina kasa se beba se se obedi nyame asem so de a inhira we ni nyina enti ye woni ma bu okra ka nyam bible wo de nyame asem no ye adwuma nyankopon so edibedom ye enti na sida awa wo ho ediba ahwefo na tiefo na bosu mi atwa mu nyina me no kasa fa abrabomu akwanside niema pia ni pebi ba asase so ebesi won kwan ema wonti me nuru won boshe asase no so ene ye hu se inshu toto won kran no etoto wokumase etoto wo Ghana no kuran kan inshu enyiri mfamu kuro no se ashase eflade ye bisa se adentia ye konkuro bebiro wa na wonte se flade na take place e wo hoda na so ene eflade adentia die na esi inshu no kwan a ye se ebi sisi ye ben edan esisi inshu no kwan mu ebi so de ade ye friends bola akogu gotas no mu enti inshu no twemu a inshu no enti nya dan enya enti inshu no wura amanfo fie amanfo dwuma mu ama ene ye ho se flade no ene agi nsem enti ye de toto yesu nsuma brabona nyame de ye ba asase so no nyame de wo ba ase nka wo benya 100 years okay kan obenya 100 years a en quantity aka pomodin wom na ye denti na unya 50 years a waye yadofo a wo ba be fa wi ye den na 40 years a wawu no nipa na wo die na esi no kwan eno na ye ka ho asem nyame de wo ba asase so se ka wo be ye 3 onya to da o se Jeremiah wo daw ma me yem no na minimo ena mate ho asi wodifo wo ma meyem amama na man se wo ba asase we so a me de wo bebubu me de wo bedwiri me de wo besi me de wo bete na adenti na wo ba te asefo asase so a
say untimi bubu untimi say ya wura busua na busua bi ase ehye busua ni nyina asa mpanyimfo wo fi onyina ehu busua bi so adan na yarefo wura fi bi mo sese ya edifra ego ebubuye ego busua ni bi so adan na ehiafo eno ena yese my god abrabọ no de na de saa nneema ne ba ti ye hya sese ebusua bone de ba hya sese sase ebusua bu ho a ebusua no bu na ye no me bi dem apam bi dem de ba ye de ba sa ahomone a ya beto won asase so wiase so di fo odon so oteme de ba ene yese abrabọ nipa yankasa ye de ye pe bo asase so eno so de ba enti ba bibia ye duru eye bone a nipa ye a nipa eye bone a ye ka chen se jai bone ya nipa fi se me de me ho mi wo misika enye wo na wo hwe me makomi suku ma bobodin ma tutu kwan me ni na manfo nkuro so mani abie enti enye wo na wo be kire me se menye we na ene eno na me no koso a na otwe atwa mu yi de enam se ya wura bosome fufuro mu de na wo se ye de bosome ne hye Awurade nsa na nneoma boni bi wo mu a Awurade ma ne mpare ye na nneoma papa e wo bosome no mu de onya me fa enom ye na me no se to aso e wo boni a nipa ya esi nipa kwan ya nipa ni nyama wo ho so nipa pie di hye bronsam my god boni bu ha oya eyemusuo boni bu oya oya dendede nsusuaso no ebeba wo so obenya so nsusuaso wa asase so sana wewu afreti asefo asase so akọ na no na me ka kire na me ne masofo ye nkyerɛkyerɛ sɛ nyame nipa nyame ko yi won firi Misrim asase so so do won kɔ bɔhyɛ asase no so ɛnyɛ nipa wow dɔso nipa no dɔso de ogo Nyankopɔn hyɛ omu nyina bɔ sɛ ɔde wɔn firi Geni ne ɔde wɔn firi Misrim na ɔde wɔn akɔduru bɔhyɛ asase ɛyɛ Kena asase no so jojojojojo aso deɛ na ɛbɛyɛ akwansi deɛ ma mo ntimi ankɔduru ɛyɛ bɔne enti wo so bɔne nti wo ntimi ankɔduru na nipa nyame kɔ yi wɔ no ɛyɛ odifo Moses ɛne ɔsɔfo panyi Eliezer nipa ɔmo kan ɔmo no na mɛma ɔmo timi ɛkɔ akon na ɔmo mu amia no na mɛma no yɛ 600,000 men ɛma ɛne nkwadaa ɛnka enti statistics kyerɛ sɛ ɔmo yɛ 2 to 3 million ni nipa Onyankopɔn yi won firi Misrim asase omu nyina ngoduru nyame kum omu nyina wokwa na so kan nipa tupe Caleb ne Joshua pe nipa over 3 million omu nyina wi serious osofo eye nipa dako ye de no beba nyame kum mu de na ma nyame kum omu enya bronsam enya beye enya busuambone eye debe akoma den akoma pren ne bone ene kumo enti obi hwe me bone akumo wade bone akumo apomoden bone akumo hyebere bone akumo adwuma aso wani nyamba ho so ena so fo bebre bone akumo hyebere sikafo bebre bone akumo hyebere aka ne na nya se na otie dia na masadele no man nyina asese enti ka ye bronsama ka nyame ntimi nya den enye wo firi mu enti dia na fa Samuel haka o se nipa form nipa obekọ nipa nche ma nipa pa achewa ma na se nipa form Nyankopɔn dia why no beka ma na Nyankopɔn no go sia ne osofo 1 Samuel 2:25 na nyame nko na omo be pa achewa ma wo so nyame nko no kra wo nyini ni ebe den wa pa achewa ma my god Yesu kan bibi ekire suanfo nipa dumie o se nipa bi a mo mesuanfo no mo de won bone be che wo bia me Nyankopɔn so Nyankopɔn so ne be che wo na nipa bi a mo be mo won bone be tena bia be tena mo wura fie bi so na ya anyemu a mo firi fie a mo propro mo na ase mu ho na temuda no afie ho be che Sodom ni Gomora enso still nipa ni nyame nkrofo no nipa ni se obi ye bibia na no kire se asofo nyina nye answer is no
ebisi ewo Elia no mo penso o se me da so wo edifua omo nkoto nsore pemba hallelujah amen and then me no kasa me no shase every say since blocks God help and God blessings boni ani pa ye no esi onyankopon moa ni nyame nhira ho kwan me no shase ye kai Isaiah chapter 59 verse 2 ye kan Jeremiah chapter 5 verse 25 me no say can sin lead to destruction and death me no can say boni e de ye ko oseye eni wo and me no can suffer sins bring consequences that hinder enonia a hinter sem kan se no boni de dia ba na ba Edin sunsan so boni ahinta sunsan so boni ahinta wo sofo sunsan boni ahinta wo sikani no ohene no ohima no enti wodi wani abu baabi na sa boni na waye no ahinta eno na jo how ya man e bro boni anipa ye etie nipa boni anipa ye etie nyame aso nyame asafo enambo so obi awari egu obi ewu enamoso obi adwuma afre ne nsa enamoso ebusua bi anim egu ase enamoso nyame asafo bi ayeden aponyenya enamoso obi nhwe ne mabiom wase boni a edin sunso aso boni eba ehinta since brings consequences that hinder. And then we trust Numbers chapter 33 verse 23. Numbers 32:23. Also for content mama. Na se mo anye sa Numbers 32:23. Na se mo anye sa hwe na mo aye awurade bone na mo bone ne beyi mo ama. Amen. Enjoy. Or say, but if you fail to do this, you will be sinning against the Lord, and you may be sure that your sin will find you out. What's a bonnet by a you ama? Bonnet be you ama. Etienne, bonnet you need papi or so for ama. And so somebody show be. That's right. Your bonnet be a yankopon can say we are. Wumpo edenso so bonnet baby. Yen sign call. Galatians chapter 6 verse 7 now can you read now can Proverbs 13 verse number 15 to 21. Osemo na adam ho onyankopon onsino atwetwe efise de onipa guo eno ana obetwa hallelujah amen uche nyame asem no yes enti nyankopon no also don't be deceived. Or say a man obinya day and nada. Or so God cannot be mocked. A man raised what he sows. Yes. The word Diano. And to Bonnie be a why be an or some Bonnie be a no Bonnie be you wama. Or see the Ugo be an obecha. And one abecha. And to 2026 also for 3 January. Ebesu June ni pa yeno. E so aketua na beba. Wana omudua ba yire no. Omo sha say ye dey. Say by the Moaba na say my. Also for me to man nua bi. Also for so wadua bi. Ye nua bi ni yetima kotu bi. MC Arabia mo de my akua nduma ka mo de bi omodua bi. Ebia your friends say DJ Papatos omo water chima ne nkransa de omo aye ba. Na ye anya bi ne brother Philip obi omo aye bi ye anya bi no osofo yetima kotu. Na omo ye ba yefo no de omutu. Yes. Oh, sene abrabo no sete. Encho se nyankopon no yensi na atwetwe. De nipa guo biara. Et mama ne papa ababa na uguo nti se uguo agu ne yie o. O ye bone ne yie o. Na edin sunsun so bone ba ya dan. Eja yanko Proverbs no se. Mebu se ti dumiansa chemu dumiansa. De obu asem animtia de oseye ba ne ho so na de osuro mla no benya katua toaso onyansafo enkyerɛkyerɛ
onyansafo nkyerɛkyerɛ ɛyɛ nkwa sutire so onipa de be free owuo fidie mu nimdeɛ ɛpa ɛma onipa nimba nyam na nkontompofo kwan yɛ aboabo oti akontompofo kwan ɛyɛ aboabo toaso onitefo ɛyɛ naadeɛ nyinaa nimdeɛ mu na ɔkwasea trɛtrɛ na gyimise mu ɔbɔfoɔ bɔne hwe amaneɛ mu na ɔsomafoɔ nokwafoɔ sayadeɛ ohia ne aniwo ka deɛ ɔpo atenatene na deɛ obu animka no enya nimonyam akɔnɔdeɛ a ensa aka ɛyɛ ɔkra de na bɔne mu firi yɛ nkwasiafoɔ akyiwadeɛ enti ye ka sɛ ye firi bɔne no mu no ɛyɛ kwasiafoɔ akyiwadeɛ ohu sɛ ɔsɔfoɔ deɛ wo kan kura wo hame ɔsɔfoɔ yɛ wɔ bɔne bi wɔ hɔ a woyɛ den ɛdi nsusu so bɔne bɛbrɛ ɛno na nipa bi ayɛ ɛdi nsusu so bɔne abrɛ wɔ no ɛne na yɛfrɛ sɛ bɔne nketenkete ne bɔne akɛse ɔsɔfoɔ tie yɛse tete no yɛ bagye mbrɛ ɛnyɛ bagye mbrɛ o tetefo nim sɛ bɔne bɔ ɔsɔfoɔ yɛ a ɛde nsusuaso bɛbrɛ wo ankasa wo abusua ɛne kuro no a wote mu no enti tetefo no bɔ ho ban sɛ yɛ ma wonyɛ saa deɛ no enti ɔsɔfoɔ yɛnkan ɛyɛ Genesis chapter 26 verse 6 to 11 no ɔsɔfoɔ nipa yɛfrɛ no sɛ Isaac ɔkɔ Abimelech nkyɛn ɛwɔ Gaza no ɔsɔfoɔ kan sɛ ne yere ɛyɛ ne nuaba na ɔhene no hwɛ mpoma mu no ohun sɛ Isaac ɛne Rebecca ɛwiwe ɔmo di mpɛpɛ ɔmo wiwe eti efiri tete nyina na amafo di do eti aware fo ya mo ni do kakra ne nyina ka ho ɔsɛ ohun sɛ ɔmo wiwe ɔhwɛ wɔn ɔpoma mu ɛna ɔfrɛ Isaac ti asɛm ɔka kyerɛ Isaac ɔsɛ Isaac ka kakra bi ka ɔma bɛrima bi ɛne wo yere dae na ka wodi musuo aprɛ yɛn wɔ kurom ɔsɔfo kan ma hwɛfo ne tiefo ɔsɛ na ɛhɔfoɔ no ebisa ne yere no ho asɛm no ɔka sɛ me nua no na osuro sɛ ɔbɛka sɛ ne yere no efiri sɛ ɔsɛ anya saa Rebecca nti ahɔfoɔ ebekume efiri sɛ ne ho ɛyɛ fɛ na ɔkyɛre hɔ no Filistifoɔ hene Abimelech hwɛ mpoma mu hunuɛ na hwɛ Isaac ne yere Rebecca ɛwewe na Abimelech frɛ Isaac sɛ hwɛ ampa sɛ ɔyɛ wo yere na ɛyɛ dɛn ɛna wo se ɔyɛ me nua yi na Isaac ka kyerɛ no sɛ efiri sɛ medwene sɛ anyɛ saa ne nti mewu na Abimelech ka sɛ ɛdeɛ na wɔyɛ yɛn ɛka kuma bi na anka ɔma yi mu ni bi ɛne wo yere dae ɛka kuma baabi bi asɛ no verse 10 no ɔsɛ ɛka kuma bi ka ɔman ya yɛte mu emu nipa bi ne wo yere dae to aso na tie de ɔkae na nka wodi musuo aba yɛn so na nka wodi musuo enti yɛ ɔbɔne bo ha o ya wodi musuo brɛ wo ankasa wodi musuo brɛ wo abusua wodi musuo brɛ kuro na wo te mu wo nyame asafo ma wodi musuo brɛ asafo no to aso ɔsɛ na Abimelech hyɛ nkurɔfo kuro no nyinaa sɛ deɛ ɔbɛka wo barima yi anaa ne yere no wuo ɛna obewu asɔfo amen na Rebecca ho ɔfɛ enti ɔhene kora hu sɛ wanhwɛ yi a wanhwɛ ne manfo bi bɛkɔ akɔsɛ ne pɛ ne nagoda na ɔne ne kɔda pɛ kim musuo bɛbɛ kuro no so enti ɔhyɛ yɛ sɛ wo a wobɛkɔ wobɛkɔ ha Rebecca na Isaac no yɛnkum asɔfo ɛnɛ yɛntie amanfo ne amanfo yere no mo da ɛma bebree fa ɔmo kunu no mu akyi ahokyere nti wafa no normal yɛfa bi wɔ yurem ebi yɛ musudeɛ bɔne bi ɔsɔfo oya oyɛ dɛn ɛde nsusuaso bɛbrɛ wo ne wasefo nyinaa na ba saa na wode akɔhyɛ bɛyie wode akɔhyɛ tumi ɛno nti na wabɔ mpa yɛ saa nyɛ yie no obu a na ka wokɔ so paa nanso bɔne bi wɔ ha oya ɛna bɔne bi wɔ sɛ mogya fra ɔsɛ mɛ wo ne wo nua nda ebi awura fie baako emu mɛmɛ nyina ɔne ɔmo nyinaa da obi awura fie bi mu emu mɛ nyina ɔne ɔmo da wodi musu abrɛ wɔ nti tete no ayɛ ka ne sɛ bagye mbrɛ no yɛ nananom nim sɛ woyɛ saa adeɛ na ɛdi sunsu aso bɔne ba enti yɛ kyew na ɔsɔfo yɛ twa aboa mogya agu na so sɛ musuo bi a ka ɛde brɛ wo no tete no kora yɛ twa wɔ so pamo furu kuro no kan gu tu kwa ye se umusuo no fa kokwa ye no na one mmoa enko ye dan enko tra na monko so enne
ye misa se ene da ben osofo won se o mantem ho ye yesi mpanyimfo na nanom ho bia ye ye busua no kura ye hu ana ya kata so enti edi so boni berewa na shawo asemo ene nipa bia ye boni edo ho abro ene me bia tatefo na tum boni bia wa ya edi so boni abre wo no ene frɛ na pai mo ka o fra baby bia o frɛ no e bia me frɛ nkran kumase tachima nkoransa eye modin se bia me frɛ ha aso boni sei na maye a edi so boni amame na nyame mfa o boni nkyɛw eye confession time boni nketen na nipa ye no edi so boni ebre nipa enti ene numbers ne ye mienu MCR de ato screen so dadada na mo amuche radio no ma no metimu mienu se ne ba obetini eye 0557 0557 000 967 967 0557 0557 000 967 and 0553 0553 53 53 53 53 89 0553 0553 53 53 53 53 89 ofra boni a waya di so boni abra na o mama bia ya o papa bi o ba bi eya baby o frefre no waka na ma odin mama hwa na edika ba homa no so na memfre no o frɛ pɛ mesrɛ sɛ eya atwe ho firi wa fidie no ho kakra sɛ na be ya o ma ye feedback na nyame fa nkyɛw na obi so ko wura sa boni mu a na ni mra no ho so wa nkoto musuo mu mama fa ofrɛfo odikan praise god went me anyina so san frɛ biom praise god. Praise God. Praise God. Be a monitor kakra. Ma one so kakra papa so o yiso year from there if na kasa. Praise God. Hallelujah. Aha, kanchi kan o kasa free Kruben so. Dano kakra. Later. Yeah. Yente ma san ye den kobra san frabium also betimi afre 0553 535389 praise god Hallelujah. Kenti ka emodina o ka sa free he Na ka za free edumasa dia boni na waya edin so aso boni abra papa bona na re dia na intimi nka de ba mi me de na e basa mo nyakopon shiraw nyakopon fa ne nsa kan ene de ye ka wona waye boni bia e de sunsu aso boni abrewo if the bible say boni akatua eni wo eni oseye enu ho ena na nwumere yesua ehintasema ene ye sida awa ye de aba no onso betima abo awurum 0557 000 967 also betimi afre mamemfre ofofro praise god ma wa fidie ne mra fom wa fidie ne manamra fom praise god Hallelujah papa oba pa o kasa free he emodin na bo de na wa akusi mo mamenti o mama acho mi tongade by a woman who will be there, Namafa. And Tamasi Sam, Captain Narashi. If something Nakupo memorable. Mo, and to one say, oh, for obedient. One said, Yamiama, what did in I day? Ashu, a cop. They were guno, ain't Yami. Ama wo de ni nyina so atwa wo sunsun awurade me soma wasem ko akusi wa france wa nu no ho awurade fa do bone che no na Simon second chance amen wo so betimi abɔ awurem bone a waye de sunsun so abre efise na kanuama koye ma na kanyame de wagina bia ka kono eye den bone nketenkete mamen sanko praise god wenti me nyina so san frebium Frebio and then showing Tino, your lines no more, so your babo modern, but one ballroom. Praise God. Hello. Kantika, Okasa free and moody, body.
Kanti ka mete unka ho. Pata boni amani se no jiri pese no jai no treja. Wo de wo se de na edin sunsun so boni abrewa na papa. This is a boni abre pese no jai no treja. This de na wo pese wo jaya ho ntimi nyae. Pata ni no. Bronsam toba no. Aha, ene ye no my me sane out ya frame. Me sane out ya frame na me no kasa. No, nyame beboa ma wa jai. Praise God. Hello. Praise God. Hallelujah. Kanti ka o kasa free hin. But me kasa fe I mean. Mo boni be na wa ya de. Maka obi ni nuanda. Na die de. Enti die na se de abra papa. Hello. Hello, me matepa wo so wa fa obi eni ni nua ya mojafra na me se die na ya abra wo. So anti me se. O se hantel. Bompa man me pasa. Me no bompa me sane out to self. Me bibia nkoso yi se. Bibia so nkoso e nyame asem. Ewurade wakoa se wadie mojafra. Enti hantel ni bibia nkoso. Ewurade ma o moja hwego cover no. Ehu no mabo fi se wa pai mu aka. O Yesu demo. Amen. Amen. Osu beti ma bo awura mo. Bone nkete ne bone akese a nipa eye edin sunsun so bone ede bre nipa. Waye bi edin sunsun so bone abre pai mu nka na nyame mfa chawo. Osu beti me abo awura mo. Normal no ye 0557 000 967 and 0553 535389 and ye lines ni nimwaye anso so no oyido ho a ye friends say ye be onsa be kan bo modern na frɛ na onso so onsa be kan na me kai wo say eneme no kasa fa sin brings consequences that hinder but need this so bonia ehinta brenipa. Praise God. For Christ, so mommy and Modin na okasa free him. Mikasa finkman. So ya me ya palani. Ya ni ko brada wo muwem. Ena ya ni mini idinsuda wo nstim. Mini mi da mini wo papa. Mini obi ya juma na ese woni wi na kakra ena me hu se ni na ye e ya dem fanche ni dem so Yesu mo ja. So be na dia bra o ma me. Emma sese ni na ma wo mienu ni ku. Obama ko nsi ni peda. Ba mu peta ni nyame nyina ye basta. Me no bompai. Ewurade wa funa won kraman mu. O sese ye pai mu kan wo ye no kwafo ne trinene so de be kyen. Ewurade fa kye no na je ne free sa apam na se no me apam na se. Amen. Praise God. Hallelujah. Obapa o kasa free hin na emodin na die bone na waya din so bone abrel. Ma one so kakra kasa de kakra na yente wonka. On sa how na die na dia abrel ma me. Ama obibia ye basa. Ewurade wa fra se ne nsa ha no kro no ha na ma ne nuama ye basa. Ewurade fa won sa ka no. Baby obia wo Yesu demo. Amen. Amen. Aya frɛ me offline ye signing out afrɛ me. Onso betimi afrɛ na wa pai mu aka. Bible say ye pai mu ka oye no kwafo ne ne treni ne so de be kyeye. Na obeti ye ho afiri nuama entre. David for be ye no pai mu kan. E was Psalm 51. Osra Awurade so onfa adwura nwura no. Praise God. Hallelujah. Obapa o kasa free him emodin. Na boni pe na why I didn't so boni abro. Ya ma one so kakra ma me. Actually, my family going to Nana Eddie or Harbor. Or how ben Eddie abro ma me. Na se me baby I basa me wa ba boni so me baby na I basa. E na ukru so e. Okay. Ukru so e. Se me ni wo me ni wo baby na no so ni baby. Na me no mo mpae. Erade wa France wa fa no kurachi ama na nnuama nyina ye basa. Erade moja hwegu covered wa pem aka no ma moja no entwetwanye no na wa pem aka no san kobone no ho bio wo Yesu demo.
amen amen Onso betimi abɔ awura mu Bible say ye pae mu kan oye no kwafo ne trenini so de bechen David for obeyere Psalm 51 ya nyabota na tie na David ka kire awrade o pae mu kan ye mo bebre o hawa ye namu nyina nyoma esisi ye kwan no enye boronsam enye beye enye bushambone Bible say you nim papa ye mpo no wanye no ebeda ne bone e na bone bo so ya edi owo ne osay ye bre nipa. Praise God. Hello. My Joso o kasa free. Hello. My Joso ehin na o kasa free. Hello. My Joso. Hello. I say my Joso. Onte San Fabium Cateno network ne nim waye Cateno. Mama ya mom mamemfa mienu pe na ya mom pai kakra. Praise God. For Christ o emodi o kasa free mame. Pacho kasa free kwansa. Kwansa boni be wa ya edin soso aso boni abrew. Pacho majiegu. Na nikuso wasandi yadi so abeye mi ama mi no ma nyina ye basa. Timi yan paibo. Mate me no bom pae. Yes, some Isaiah 59 or Simon Saki Kamoja. A bomb pie sa won sabi aka moja wa hwe moja gu Yesu moja empepa o mana to Ewrade fan chew wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Kanti ka emodin o kasa free papa. Papa Sprinters. Boni be na wa ya edin susu aso boni abere papa. Papa boni amaye I kwasha pa I have the same as O tai kwasha wo pa so just o pese o janso untimi nya papa enya sa Papa ye pon a fa line ya na frame na me no kasa me no bom pae Ewrade ade biara edi wakwanya oso pese o jai untimi Ewrade me bom pae se hyene den na yifre no so wo Yesu dem. Amen. Amen. Onso betimi afre nyoma bi a hya wo so a wo pese o frimu untimi mfrimu obusu won so a watom obo wo de ho da wa no ho da o masturbate ama onu ama nyina ye bisi basa enti hye no so onyankopon se obi wu na so onua be ma oba no a oyokure ne nua no ware no Bible wo bi ko ware bi one na ehia na ne hu shuba no watu agu fom de ne nyame ye no nyame kum no. Praise God. Praise God. Hallelujah. Emo di na o kasa free hin. Obi ni o papa ni nuamu ada. Na dia oba pa na dia nsusu aso na dia brɛ o maame. Dia menti o ho te ho free radio no na kasa wo phone. Aya from off air na o tie ho me sane out aya from e di o how ne amane bebre o. Amen. For praise God. Praise God. Praise God. Hallelujah. Entie ho aya mo ntwe mo ho free ma mo radio no ho na aso ne nkete na de mo be kobro nsam dem. Hello kasa na metio mame. Hello. Praise God. Utio ho ya de ofra dwuma ne nyina besi ha nyame ya atoma okira ye beto aso okira ye beto aso. Bible say ya kata ya mana to so a ya nya promprom da na ye pae mu ka nyame ye nokwafo ne tiri ne so de beche ene ye bom pae mo amofra nyina mesra mo ye ntime mpeke course no bia biom enti mo nkatre mo nya afra ne ye mo pae kakra mo nya afra ne ye mo pae kasa Ewrade Yesu. Ewrade Yesu. Wasem say say no ye ho na ye pae mo ka ye fo so ye nokwafo ne tiri ne wo ye nokwafo ne tiri ne sa odi ye fo so beche ye sa odi ye fo so beche na obete ye ho efri nyoma entre ho boni bi amaye ye mekaye ne dia menkaye ai din sunsu aso boni bebre me din sunsu aso boni bebre fa cheme
Eradi fache Be one and a bonfire. Jesus Christ. Everyday also man tampian and on the side yard. Jesus. Also moja shegu Calvary. One the coba senior and up the papaya man to my Christo moja and Casama for a team for one na why you musu dear one I am bonny and say and no one knew one papa one I knew who you never pemokano rather for chow yes to demo. Amen. Amen. Afe peja wunsio eno documents bi an him was umpire. Erade me gina Psalm 107 verse 20 so. Yes. So suma wasem koyen senche. Jesus. Me she wasemu tumi se mowura nsuo biemo. Nsuo no nani Yesu moja. Amen. Enani ayade se nsuo. Amen. Enani nsenche ni nsuo. Amen. Ye odi nsuo beye biara adanse mra. Amen. Obi biara wa picture wo documents bia wo CV wo phone personal phone picture ade bia wa picture me fra dance egu so me friends and chireni egu so me twe adanse egu so wo Yesu demo. Amen. Amen. Nyame shira opi sa o follow sompa eye sida hour nyame yadoma o kire same time ye be shia na obeye nshira na me bo kaye biom se Osofo Emmanuel J. Sida sofo mami wu no eye bosomi ena ebaso ewo afijase oyoko date ni say 27th eye meme de twatwo ewo bosomi joye mo te mo hye date no so yankopon shiramo eno me do fie ho odam ho ehye radensa nyame ma odam home ma ade papa enche kosi say beba won champion nyame ma wa dance wo Yesu demo. Have a good night. Bye bye.